demo. Amen. It was so koso kasatrayen. I will share in ding. Bible said, "What sem bekoso ye juma we mu? What sem ama yatrase ama wo? Dachi heavy no enyina nya bi akọ. Nenso kasatrayen. O Yesu demo ne bompaye. Amen. Amen. Eda elder sense was se brade nam so akasatrayen. Ne ye tuaso Genesis chapter 37 verse 2. Genesis chapter 37 verse 2. Ye mose medikan tie bia sanson e mu emieno. Osina ye ene Jacob abusua ho abakosem. Joseph di mfinhia dunson no. One ni nuanom kohwe nwan na brantewa no ni neja eyirenom Biha ne Silpa ema ena wo ho na Joseph beka won asemmoni ekire wo eja. Joseph beka won asemmoni ekire wo eja imunan na ni nuanom hunu se won eja do no se won enyina no otane no na wamfa abojo ne no ankasa imu wotwe na ni nuanom ka kire no se kire se ubedi yenso ehine anase ubedi yenso tumi na ne daye ne nsam no nti okoso tano bebre yemodu baako na ni nuanom ani bre no na ne jade ode nsam no sie ene ye Joseph abrabon simply living like Joseph in a godless society. Simply living like Joseph in a godless society. Se ubo ahotefu abrabo te se Joseph wo omanya eradisro nim omanya wonsro nyame kura wonsro nyame enipa wonsro nyame emfimfin ubo ahotefu abrabo te se Joseph wo enipa wonsro nyame ana kura adwuma eradisro bia enim. Baby akinka ye hunu Joseph na brabo pa eye ahotefu abrabo a wode si ho se wobo ne no kura na ogina ma no kura nti ne nuanom panimfu a no oye edu no na no ode ma won pa titiru se Unyakopon se yi kire no oso daye se Awurade beye ne kese no na afa ni bre no adoso enu nti wotano akoduru se ye ton no konko asom nanso ani gisem ne se Awurade kan ho wo na manio fam nyina no Awurade kan ho Joseph adie edimu nanso no ensohwe ani amane nyina mu no wantoto ne mudi ase wantoto ne na hotie abra bonase okwaso kura mu kosi se onyankopon ye ne kese pa. Hallelujah. Amen. Yekan chapter 39 Joseph. Genesis chapter 39 etie dia sankono yekan firi monson kopim dumienu. Genesis 39 from verse 7 to 12. Na eba sa kire yi no Joseph ra yiri tu na ni si no so no ka se woni me meda nanso wampene no ka kire ni ra yiri no se
hwe semeja esa niwra enyaminti wontwe de owo ni fie na odide owo nyina ahyemensa obiara nye kesensene mi fie ha na onkame mi bibiara jewo enam se na yire ene wo ntra na aden na meye mumu kesie yi na maye boni metie me onyankopon o ka kire Yosef sadada nanso Yosef antie se one ne beda na amano ne nsaka no na dakro bi a wokọ edanum se okoye na dwuma na efie ofo no biara eni ho no ni wura yire no so na tadie mu ka se woni memeda na Yosef ja na tadie no woni nsam edwane Yosef ja na tadie no woni nsam eyeden edwane je ne krankwa dwane adwamabo wanko seyimu adofonom ene emrante wa bebre wo ho a wo munti se Joseph inketesia bebre wo ho a wo munti se Joseph adwamamo krono subamponi aye nipa bebre ma ene nipa bi abo awrade din omsom ye Christopher kra omuni se subampa na Joseph ewo bi Joseph no wom emra adwamansam subamponi ni apebia utimi ye nanso ohran se kanea ewo sumu hallelujah amen you free na brabom se treni abrabọ no emanipa ani brew na edofa otaim obi biara obetra se ama awrade no ofa sanyemo hwe 2 Timothy chapter 3 the trust na kan ho 2 Timothy chapter 3 verse 10 Timothy nguma na tosumenu timiensa yimudu mienu 2 Timothy chapter 3 verse 12 wasina wonwa wopeso di nyamsom patra sie Kristo Yesu mu nyina no obetan won obetan won enu ntimani nye wonwa se dwumam no kura wo kanti nkrofo town ye wo ase trotron krata tia wo a emani nye wonwa isanse sumni hanhia wonwa dia Kristo som nyamsom pa esuro nyina betra se ama awrade no trosem se obetan won enu nti enene yehwe Joseph abrabo ni esua bibia firi mu na se wonam otamu wonam amaniemu enam treni nti a wamwani age abwa hunu se saa no otan agidifo na edi kan no na Yesu se yenye tiase ombetayen simply living like Joseph in a godless society wotrase ewa hotiem ti se Joseph wo enipa onsrewrade enipa nyamesro ni won finfin. Point number 1, the world and its defiling influence. The world and its defiling influence. Se ewiase ene ne nhyeso kikaye a ebetim di akawo ebi na kan Joseph yo yenhwe etiebiasa enkro no chapter 39 no chapter 39 verse 7 Genesis chapter 39 verse 7 was say na eba se ekire yi no Joseph wura Potiphar yire tu nani si no so no ka se woni me meda wo hu de wiase eye no no hwenyimu wotwe ne edi ka pa no o se nanso wampene nanso anyeden wampene se oba no de ewiase nkikaye adwamamon nkikaye abekeka no efin nkikaye
bia bekeka no ene ntihwe yibodu no wo kache Yosef sada nanso Yosef entie se wone ne beda ananse obekọ no ho no de nsa beka no wo ho Yosef ejina ne mmerɛ so no na kyese dwamamɔ ye fa no kwa subampɔne ye fa no kwa ti sɛ ye mmerɛ isu saa sɛnea abɔnefo sɛm adwamansɛm awudisɛm akronosɛm adɔɔsoɔ no Joseph edwane wamprinta sɛ obɛma saa nkekaeɛ yi ebi akeka no ho anigye sɛm afa Joseph abrabɔ wɔne sɛ Kamia se Potiphar fie ho no wono nkoa na no ogina ho se nyamesom pani nanso no wankase obia ni ha mesofo ni ha asobe ni ha enti wedie me boy jama kakra so obia beti ase obia nim se Joseph bia woye ni di boni kakra so wedie nyame no abeti ase ohunu se nyankopon ti ase sa ene nipati asodem bokrono nipa tia so demo boy adwaman nipa tia so demo proye aye ne ma ofri hallelujah no akotena proye mu subampani mu obi tim kra timi fra so dem no akobro ne yere obi fra so dem no akodi ne kuna tem subampani ene bi mo da na de nanso nye Joseph wa udwane eje ne krankwa hwe de trosam ekafa adwamamo 1 Corinthians chapter 6 verse 18 konto fon ma na edikan 18 sia yimu edu enwotwe 1 Corinthians chapter 6 verse 18 wose munyani adwamamo munyadan munyani adwamamo boni biara onipa ye eni ni pediem na de obo adwama no die woye onoara ni nipadua boni enye wanwa se won tra adwama dodo no atiminya ace dodo no atiminya yade enemu yade ebebre wose danye adwama flee fornication say the Bible can abranti wa aketesia dwane adwamamo aye dambo ena enyenyansasam asio empratwe de ede ade di nyame abufuo beba aso se empratwe ede ade di nyame abufuo e bauson o se empratwe ede wo hye nyame abufuo dwane adwamamo wo se boni bie no woni pa ya e kan nipadua se adwamamo woni bia to Samson yankwa kan ne ho asem Samson wonyamia duma wonu so no etu yirai adentra adwamamo Judges chapter 16 yanhwe ne to Samson Judges chapter 16 ya kan free verse 19 utemfuo nwoma no tidunsia yemodon kronkro no wose Delilah obana a friend Delilah no wase na odeda no ne nan kromaso na ofre oberima bi ma no ibeyi ni trinwi mpesempese enso no na ofrasia brand wase na hoodi no firi ne mukoi na oka se Filistifo mo ewo osuo Samson na wonyane firi enanu mu no wase mefredi sekane no na mawoso me ho nanso ono de na wonim se Awurade afiri no ho kɔ arahosem no wonim se nyame tumi ne tu afiri ne mu kɔ yimode no baako na Filistifo no echire no tutu nani o nyame ni pa Filistifo no tutu nani no ode no kɔ Gaza no ode kɔ brin frafraye konson egu no na oyam awio apochirefo efie afedio ono ne yede na ye nikanika nyame nipa
ya redu omo reduce no anse wono na afei oboa no omo yam wo yam ema aburo no a ema ni ekonika wono sabre na afidie ni ho enti ebuo mienu akasie mienu na omo de bibia som a wo na adi twa ho na yam aburo no Samson the gamamodi ni dru ye no Samson the Yankupon anyone yambon or se me woso be hote se kane no the Bible say no nim se Yankupon free no moko ene Samson fo bebre wo ye man mu Yankupon free moko because Samson for so tiase asofo bia na ko mo hyema Yankopon wo mo kanyame asam jawom sese wo mo jadum o ma yese Samson a nyame afiri no moko ye woni pa bebre no mo wani mo nyam ewo nkrom o mo wani mo nyam ewo busiam ye won ketesia bia no mo ho ofe adama monte o ma pratete o ma pratete dina to Samson dwane adama what Samson yeah no entine Samson for bebre make us Samson for the be create me what dear jama ma ye bi near your wosunity was ai me mini ai in the Bible say Janie Jamamo what Janie Jamamo say Bible say yengwa ware pa ho fi yengwa ye ni awade ni ade nyina yemwa wade mpa ho fi efi se jama mofo ni awansefo de awrade nyankopon be bu aten or the however Ephesians chapter 5 verse 1 Ephesians 1 tiba tinum yimo baako enti munsia onyankopon se emma adofo yimo miensa na jama moni efi ade ye nyina ana ni bredie momma wo modi mpo ewo mumu sede se ahotefo me modi wo mu sorry abadwama na de akoto kwanu badwama na de akobo gitai akobo organ o ka se nyame hu nyame wo eniyama nyina na obonsam bra wase hunni ohun se nyame enu nyame free wo so then the Bible say Jani adwamamo James chapter 4 verse 4 Yakubu 89 Imu 9 was say James chapter 4 verse 4 was say our reserve for munim se wiase adamfo fa ne wotane a wode tane Nyankopon enti obiara wo pese oye wiase adamfo no gina ho se Nyankopon tamfo bibiara of wiase adamfo bia no o gina ho se Nyankopon de en tamfo enti na Joseph o dwane ye no o se ye ai me koda prison a ye chance me badwaman makoda prison na ma hu amane ne nyame no nyam abone anunti ogina ma erade. Point number 2, the picture of saints in a godless society. The picture of saints in a godless society. Say ahotin fonfoni a ewo enipa won suro nyame emu ahotifo emfoni bi ye twache won ebi ni Joseph Abrabo say you see gina homa awrade so what no ho free ni entry bia no twa so be so nyame ani na brabo no ye han Bible ntimi kan hotifo bra wo Joseph di nipa ba kwa pese kan ho asam so ni Job chapter 31 verse 1 Job chapter 31 verse 1 Job anyama bua na man kra ni nyam so no was say I've made a covenant with my eyes. Why should I behold a lady? Why should I behold a girl? Was it chapter 31 verse 1 was it apam na many apam na again na men family men carry obabunu then na family
nkari obabunu yes say sawudi wani hwe oba no ana bema no na wuko don wakoma mu a oni na boy gamadada enti Job say me ni mani akwapam ema no a ese mo mu jeja won ho ema no a o mu yi won ho no mo ni nene na mabonte ni nene na street mu ewoso woso won ho no mo cheche won ho opese obi ahunu se de won wa echitia no mo so woso ho no o say me ni mani akwapam mi wo mped ma yi mani ato baabi kai ma yi mani ato baabi me ni mani akwapam adenti na menhwe odwamamofo emma dwamamofo emma no a ese din kra dia ton se slave woman wo ye on bekun sesia ye bekun wani monyam ye bekun wunhira ye bekun wapomden na o say ye principle a ye de trase infoni tin infoni no ahotin fonfoni no hwe Abraham kokon wakokokon ema ne wafa asinti eno tu merika wote say yafa no wafa ase ni nkrobe num atampo bia to ahye won so no wasesa no nkoa be ahase dum wotwe ekoi na safo no omukokko edi nkunim na ode enipa ni nyina ba ni niema ni nyina ba na momme yenhwe de trosem ka unyamra aya no kan Genesis chapter 14 okay free verse 17 ekona wie ya obenya adesua ne pa but ma minkan free imu aduonu baako wose na Sodom hene ekachre Abraham se fanipa no mame na fa ahode no opahina di nipa ne hia nipa ne wa ahene ni ho nti Sodom hene se Abraham ni awaye wodi fa enipa ne mame na aniema wo ahodi ade ba yina fa ni bodi onum ye no na Abraham kachre Sodom hene no se mama me nsasoma kire wrade osro nyankopon a woye osro ni asasi wra no se efri asawa so dikosi mpaboa homaso meremfa bibiara eye wo dia na wanka se me na mama Abraham enya no ho hallelujah amen tini infonia Abraham ekache ya ha wonim se Sodom hene ehona emema ni mema da dwumadie na ekosesa abre ehona ma ni ma eda na ekosesa abre abonefo sempa na koso okronum wo nso nyankopon wo se wakokoma wo madi wo hu nanso wo mpe wo ajapadie mu bia wo se menye hwi mfiri wo nsam na dabi wankogina ba bia nkase me na mama Abraham anya no ho esanse na Abraham nim se onyame bo shefa no ho nyina no ebebem Awurade be hira no wonim se nyame be hira no efiso bie no wasom nyankopon yie amana nim agu ase enne ye wonipa bebre abre won gidi ase ye wonipa bebre ato won Kristo somafne obe free fie be kwa dwuma obe kwada ye de ambre pato no drawom ye de ambre pato no table so wonu ani ba bi afre se kata se bia course wono ni dia ne ye dia shambri pum wo mu cha ye ne ye de dia bato table so ye de dia ba sha no drawom ohuna asi Awurade wa wini mo we ka me mpe me bi dia sadie mani nye ho nanso Awurade manfa wo mbe timing ti no age kana no atum nyamsem bia no aka kire sankrofo no mbaji wadie anunti si apasi a kire ye nyamso empa wo ye nwumam ye mfia ye be pote anyama boni adwumanti no akogja ho ama ba ma bi no aye opasa adai utina wo hie mu anyankopon wo be hye woni monyam utina wa ho kire no anyankopon be hye woni monyam
Bible mu won wadu si won merade bia won anim ahu ase ye kan yi so won wadi akoma pra som Nyankopon no Awurade gusu hira won Awurade gusu yon kese pate Anuji so brewu gidi ase na dia otutu wa Kristo so ase na sare a sofo unyam sam ne ya me de na nso me ntimi o ya na enu ase wo mo de ba na o se me gie ma nyi a enye yie upa bu nsem je ma kontra wonya wadwen so be ko heaven me antwa tene abra boni bia Stephen so da na die omra atamfu sinabo ene ebinum ntimi na satrene ni bia di ye hwe Acts chapter 7 verse 59 asmafo etinson yimwaduonum enkono Acts chapter 7 verse 59 yesi na bo no monhwe ne a empaye oboye na wo si Stefano abo no wasre se Awurade Yesu jeme honhom no koto ne nanim de ni kese tia mu se Awurade emfa boni ento wonso no ka ye no oka nani gu so wo enani pa bi bompa Awurade kumatamfo maye won wa ha bi nyina kuoma me agra de nyankumo enye nyame mpai bono no enye tene mpai bono no Stephen wo mu sinabo no o man na ni so kro hu se agya ne te ho oba ni gina ni nkyai wo hunu Nyankopon nanso Awurade anye no mfiri na man ye mo nanso wamiena no anka samboni biara kase Awurade nkrofo wo ya ewo mi kumo mame wanka bi wo se Awurade emfa boni nto wonso we ni Kristo son papa living saintly life in a godless society. Ubo amotefu abrabo. Niam itwato yentimi nyamre bebre maria. The promotion of the saints in a godless society. The promotion of the saints in a godless society. Ewi ase who said Joseph Onyankopon hye n'animunyam. Yentwe Genesis chapter 41 verse 38. Hwe animunyam ebaaye. Wase na Pharaoh ka kire ne nko ase ye betumi anya wonipa bia wote se woyi a Nyankopon honhom ewo ne mu ana na Pharaoh ka kire Joseph se enam se Nyankopon di ye nyina kire wo eyi obiara ni ho a woye badwuma ne onyansafo se wo obedi me fie so na wonum asam so ena me man nyina bedie gi ahemwan enko eso na mesene wo na Pharaoh kacha Joseph said, "Hwe me do messimizim asase so nyina ehene." Hallelujah. Amen. Pharaoh promotu Joseph enam ne trene abrabonti. No kredie Awurade hye na munyam. Ai in social by na so Awurade hye na munyam. Promotion is waiting for you. So obetra se wotrene mu a Bible say wotini ni befife se abe Onyankopon be hya wotini ni hwe Daniel mu nyina Awurade promote on Shadrach Meshach Awurade promote on hwe Psalm 92 e kan di twato Psalm 92 verse 12 Psalm 92 verse 12 wose wotini ni befife se abe se abe ye from abe nim opebre Otini ni ben fesa be obenyini seleba na so twiridro won a wote won Awurade fie no obefife Nyankopon abenwa so obekoso aso abankokra bremu obeya akese no from ara de akere se Awurade tene oni won botan na de entri biara eninimu maye mompaye no kredi betimi ayewo One train abrabo di betimi ayewo e di promotion e baba wodi am ye town mo nkase ntia wo won wa wo ho ni e kan samfo tia wo no mo town yesu say mo mamo ni nye maketua eso wo soro wate waketua so Onyankopon otua wo train ni ka efra asase so wakonya nkese wo heaven
onyame tumfo edo wase pii wo Yesu Kristo de ma. Amen. Edo wase wo wunsam a ene de wodi abehye ye nkran sa trenefo e betrase ama wo nia ya ba hotefo abrabo na dache yenya heavy akona asase so ensu yenya nhyira ene de me bompa ye ma trenefo nam otam won wade no krati adwuma ma ye ta won ya wo won ho awrade di won samma wo Yesu Kristo de ma. Amen. Kuma wo Yesu Kristo de ma. Amen. Bompa ye se obi biara nso ho no ho na wahunu nse wote boni mu ne amumuyom na wosa se fa che no awrade fa che no na gye no e wo Yesu Kristo de ma. Amen. Yesu di mu ne ye bompa ye. Amen. Odofo awrade nhya wo pie su ati osofo Yaw Osei Owusu ipa life so penny fruit one santas na din sempe brewo Joada ne brana bia na atimenka wa ha number ni 020 8177 530 020 8177 530 and 024 3865 896 024 3865 896. Amen. Amen.